Akufo-Addo. Ghana Mamponghene wa humtiamo. Hele John Dramani Mahama. Nani abrepa. Na abusia sabra mano da so a menno kasai ene da etoso 4 days ni a yetoa ye nana anase ye papa Dasebre Osei Bonsu otoso mienu Asante Mamponghene yetoa na yiyo eso na ohwe ye papa Dasebre Osei Bonsu na henie mu yo hina oka bi ewom na yewura nana sai tutu Asantehene oni ho a ye papa yi ne behwe na chi atoto ahwese bibia no betumi edimu na abusia ye nyina nso ye beka ya enano da April bosomia na etoso 9 ne da na etoso aduonu no enwotwe 28 April na etwam no ana papa yi wo beto dwaset wato nananom se edu anase wada ne benkum eso ma semu impanifo de amamre ne amane agukwamu hwese yebetumi akora ye nanachi na yakope na chiri kwabre na bibia nso no atumi adimu na ye nana Dasebre Osei Bonsu a otoso mienu Asante Mamponghene onya infinhia no aduo nwotwe eye ensia 86 years a enne papa yi enka yehu biom na senior medical kan no ene da etoso 4 days na penifo de amamre ne amane atumi agukwan a obi atumi ekọ na ye nase ebia ne yewura na nasa tutu otumfo Osei tutu Asantehene anasa Asantehene atumi abu na ketem afiri Kumase ha menhia ede nani akire eye mampon ehwese bibia no betumi edimu a eye yankasa idie esi yewura na nasa tutu otumfo ena eso na ene mpadinfo bebre nanso na abu omaketem agitwiri di ni twirada di omani onyam ekotai yewura na nasa tutu otumfo na omatumi esie eye Asante Mamponghene na sei enana Bonsu otoso mienu yatumi akope na chiri kwabre yewura eye Ghana former president Nana Adodankwa Akufo-Addo edi nani onyam ne dom akopiem ewo ho na Ghana mampani yewura John Dramani Mahama nso ne dom panifo bebre na no ana omodi omani onyam ekotai papa yachi se bibia no ebetumi adimu ani nyina mu no musonfo Dan Kwesi Praise Daily VGH yede yani edi akira ye pese ye bekasa yenyamu nsi enkwahwe de ne ekoso ewo papa yi na yie ase emra ye banso a ye beto aso na before ye bekwahwe yie ne niam ekoso ede aba no Kwaji Charistic Company Limited omunra ye friend za mesha ne za aji capsules no Kwaji bi se ma yade enwu anim aso oba wo ye oba wo hwe mu tie mi a fu aso fa me se edu mfichu kwachi ya na wote ya wote pace ewo asifiduen bro no so obi atumi to nkaso akonfichu ko moja nche se eflow ede ma wo ewo nse bom ne mba banso a to 2-3 days na twa Kwaji mpanimfo endo ya mabobo so bi hindi eba mesha no ene zaman capsules no Kwaji bi ebeboa mo agina so brane.
nanom ena Dasebre Osei Bonsu otoso mienu ono na no ote dwetedwa so ohenkese a Asantehene otumfo eniwa na wo hwe akire enam se nanom ekọ eye ekranti no se ya kasai de odampem na ansa na mede na yiyua ne beba no ma memfa na bakosam kakra ento asoe oba bedi ade na ye August ewo afi 1996 enti watena konwa ne so abesi April bosume no ewo afi 2025 eno Nyankopon to nsa ede frɛ no abakosam kyerɛ sɛ Dasebre Osei Bonsu wono ne ɔhena besemfie aduokron ntam ni no watimi adi aburu emfie nson ewo Asante Mampon akonwa ne so de ete saa ne sɛ oba Asante Mampon wa adisubusu a wo mu di ade no wo mo feku ahodo enum ena obi atimi die enti kane no so mo de obi sisu a na feku ofofra sɔre wo bahwɛ no na ɔmatu na de no so na Dasebre kra na nipa bi sɔre ya na nkompeso mutu no saa bre na ɔpem so Asantehene aba ena ɔka sɛ dabi ne bre so de ɔmma kwan ema wensi abakosem biem ene sɛ Dasebre ne ɔhena wɔtɔ so mienu a ditedwa no wawu wɔ so enam sɛ Dasebre Osei Bonsu a wodi kan so ewu wɔ akonwa no so na se yɛ kasɛm wɔn ayɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛde ne tompam efiri na no memenda na memenda na yiyɔ no ɛhyɛ aseɛ no nananom atrankonwa wɔ Asantemantam nananom aba ahemafoɔ Asanteman ɛna afe nananom a wɔn firi mantam nkaeɛ nyinaa na wɔn makwanya wɔn de wɔn ani ɛbɛhwɛ Dasebre sɛdeɛ yɛayɛ ne fɛfɛɛfɛ a wɔde ɛkɔ nananom hɔ ɛwɔ nseɛ do adeɛ kyi ndro akwasie nso to aso saa na ɛna dwo yi deɛ wɔn ahyɛ dadeɛ si wɔ sɛ Asanteman nyinaa dra His Royal Majesty ɔpem so ɔte kɔkɔɔ so otumfoɔ sɛ tutu ɔtɔ so mienu wɔne n'ahemfo ahodoɔ ɛna ɛba owie nso a Ghana Mampani His Excellency Mampani John Dramani Mahama enso ɛbɛba na ɔba ɔno so ne aban mu mpanimfo ahodoɔ aka ne ho aba entimi nua sɛ wo pɛ ani bɛhwɛ ha yanka bambɔ nsɛm kyerɛ sɛ ɔma yiri mu dendenden na se yɛ kasa yi ɛnkyɛ koraa wɔpem so ɔbɛba abɛdu ha ne nkurɔfoɔ a wɔne ɔmo ba na di kan ɛna ɔhwɛ VIP bus na bɛboro aduenu ɛna car nketewa private cars koraa de nka enti ebetimi asisu dua kase Asanteman nyinaa ɛna ba Asantemantam ɛna sɛ wudu Asantemampon wa kyerɛ sɛ ekuro nani adane de wo yɛ tum ɛne kɔ ɛne enipa a ekurukura ba ha wohwɛ nkranmantam ampanimfo mbesi na nan mu ne wɔn wɔ ha wobɛhwɛ no obi efiri wa na waba obi efiri afra mantam na waba enipa dɔso papaapa na ɛnkyɛ koraa deɛ yɛteɛ ne sɛ ɛbra ɛnkɔfoɔ mu di otumfoɔ anim abeduri ɛnkyɛ otumfoɔ bɛba otumfoɔ nso ba na ɔde n'ani bɛhwɛ yie na Ghana Mampani nso ba na ɔno nso de n'ani bɛhwɛ wie a na kyɛ sɛ ne bɛyɛ da etwa to bedu anadwo brɛ no ɔmbɛpɛ baabi na ɔmakora na n'akyi korakora na wɔde ne nua ba ɛma no ɛna yɛ kasa yi Ghana Mampani a wɔwɔ ahomkyerɛ mu ne kosua kɛseɛ ɛwɔ fidua yi mu a yɛ nana dɔkua na sɛ yɛwura akɔtɔkɔhene tia yi pa so na sɛ dɛ wɔbɛkata wɔnoa no ne hyia akyia ma na kɔakura yɛwura Mampani a wɔwɔ ahomkyerɛ mu so wɔ baayɛ a wɔkuta ne nsam tete sika no 2 billion ɛnɛ sika foforɔ 200,000 immediate past president of the Republic of Ghana President Nana Addo Akufo-Addo sɛdeɛ wɔsia no no I'm so good. So the one you come and now become Akufo-Addo. Ghana Mampani Dada watching at home. What's in there? Or we see a car. Ukraine some Ghana Scatata no 2 billion. Madam Majorita, where we see a car in the book. Or 2 for the mass. Yellow chairman, whatever Mamma says, Remy Remy, dear CBB. I want one now, Frema Osei Pare, former chief of staff. On also 10,000. Adia wade Emma Abusiasi and Franka Yaya Patanka from no. That group wade na Frema Pare, former chief of staff. Also see Mamponghene also the Otufu Achiame Madaroma Mufamason and Family.
Yo, Amani Sana Mamponghene Baba Bechia Ghana Mampenyi and Ghana Mampenia Mienua Omo Ahomejiem Nama Mamponghene Nana Kuma Difiotosu Mienu Obaba Bema Ghana Mampenyi His Excellency John Dramani Mahama Asantehene Mamponghene Nana Ajakuma Difie Otosu Mienu and then Nana any upgrade if it's a Osieneba Nana Asore say Obaba Magana my penny His Excellency John Dramani Mahama Akwaba Osiagama your former president His Excellency John Ajekum Kufuor and His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo your former First Lady Nana Kunadu Ajimai Rollins and so Ewaha your former Chief of Staff Yamame Akosia Frema Opare Suwaha Chief Justice of the Republic of Ghana National Democratic Congress so National Chairman Johnson Asiedun Ketia Nana Himasi Odamase Mobabijano Amana Yefe Adia Towenia Enyawana we Macha Nana Se Mudono Namudo Mampomai Mudo Asantehene Dasebre Osei Bonsu. Welcome to Oko Dasebre naso Dasebre Esrano. Wababa mono wahira di kasa chire no kane ane Dasebre. Ntene Ghana Mamponghene Yere John Dramani Mahama na ne abrepa kasa no. Yere chiame wadaruma ebru mesasra yere ni dia kasa. Mijraha, the immediate past president of the Republic of Ghana, President Nana Addo, Dankwa Akufo-Addo. Ghana Mamponghene Wahum Jiemu, Wankabianshem, Ensianto, Ewiamo, and a Bamu Warden a Paka Cassiabesi, Warden Asiana, Contanono, Agratopre, what you want for my Yaba chair, yes, Samuati, and Yasa. Now what you done and Mamponghene Kontonchi Muhuniema and Woodsia at Timu I the back I hear someone anymore ye Ghana Mamponghene Wahum Jiemu de Niamabaye and ye Katana Kuntachi crack Yes I saw ye be a cook to a bedroom Wayano Kukiamu and Nano Mamania Quanso Nanswa Pim Swatia Paswano as I saw a Sibi bin what it's record Ghana Mamponghene Wahum Jiemu say Yakika ni akikama dampai ana wafani dancha nkosia ni kosia wafia ayana na dokuya na sanidishia wafia ha adia na wamejina bedwamu maya wutasam ana ya nibrida kasia Ghana Mamponghene Wahum Jiemu wachema pia sie wayuko sachi apumanana sasa kroma afadi boom ayakani akiyabeka sagana sika anadie Akufo-Addo Wahum Jiemu no na ya Akufo-Addo sweating money aya Akufo-Addo pocket money titi sikano 2 billion and asika fufrai 200,000 the immediate past president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo said ya wasiano no Addo show waya die manusipa ni yakwaye rama otufo ho ni ya na kwadinkra ya Dasebre Yere chame wadama Ghana Mamponghene Yere John Dramani Mahama wasre kwan akwamuna na Ghana Mamponghene wakotra Yere Asantehene eni die mada bamofo no mumua na akwamuna na Ghana Mamponghene wakotra Yere Asantehene
abusia na de ekoso ni bi eno no ani nyina mu no sonfo dan Kwesi Prince Daily View GH yede yeni edi akira hwese bibia no betumi adimu na yede ho ama ne boni bi nso ede abrewa na meka say de eye ni da so a ekoso penifo so bie kwam ukoye rough yede abre ye be bo ene sotura obegye no so hu ha nya ha ade ye be ye crash sem kura da bi ma ene papa yi a ye frɛ no Dasebre Osei Bonsu Asantehene Mamponghene yede no atompam hwese bibia no betumi adimu a ene ye wura otumfo Osei tutu ene nani abre papa no nso no hu odi ahini ma ne ye fa wurade Yesu wura de Asantefo mo ye guy yo na ye bekoso de ene adi nsem na chi na de betofo bi aba no nso ye be ma hwefo ne atiefo nso ehu intimese so be ma o kasa fidie no ada ya na wa subscribe wa share wa comment ama yen na exclusive bi ya nso e beba no ye de bebre ya hwefo ne atiefo ye fra me dam Kwesi Prince na before me jam mekra mo ame akono kwaji Charistic Company Limited omo hindi e ba me hye bi ene o ji wani nyina na wo dwen wapomude hu se wo ye obi a malaria typhoid diabetes so blood pressure ne yade etai kosoro lower cholesterol ne bad cholesterol no kwaji eye hindi heba mi hye bi na wo ye be man so a zaman capsules na be mo gina so brand so wo ye obi asisi yade wo so sexual weakness low sperm count ene inso etotos awone kan one na sasabro hu ba bia mfamfa zaman capsules be mo gina so brand ndo ya mabobo so yi FDA awi ma dia tum se eye opendu etu akofamasi eba stores bi e benwa onsa ebe company fundo ya mabobo so yi ebi efra me dan Kwesi Prince nyame eyadoma da sende ibesende ehye mu biom makraw